Yɛde hwɛ asɔre ma ɛde bi bu asɔre adwuma obi ka sɛ asɔre sika yɛmfa mma asɔre ma ɔboa yɛtorofoɔ yɛpɔbɔni ɔyɛdufudi pani yɛ asɔre sika wosiesie na ade bi aboa asɔre ba na wɔnyɛ baabi agyina no asa aboa asɔre ɛne ne ɔdwanhwɛfoɔ no Yesu kaeɛ no bɔfo bi ani so ne read the book of John chapter 10 verse 11 ɔsɔfoɔ wotie me a moade nyɛ hyɛ aboanim na wo so abusua enche bia na mbanya ne tie a eye sofo akosie bia de kasa bi betu edwa na kasa wo betu dwa ne kire se yemfa so sika emfa mmoa eye nsore mba no na se so wasa de kasa bia betu dwa se impono se wo kwa bruchira ana se wo abruchira eni kwa se wo behwe eye abusuafo in fact ne nsem na nansi okeka ne de kamia koba ne se emse sofo akosie bia wo so nya ne ho abotre na okoste di bible ni ye na ye papa ya odaye mo hwe ye papa ya odaye yes ono so ye one of friends Ghana asofofo ni bia o ye very controversial man pa o hwe ni preaching ni se ni o kenkan nsem na in fact papa yi ono so di kase bia betudwa impo ofo ye papa Stephen Admtwedia ni dwumadi a wodi ni so obi ka sa asori sika yemfa mma asori ma oboa se asori sika ne de awose yetumi ye de boa nsori ma no enti se nipa na ba asori wo na wantumi anya ne mmoa wala nka obesa ba bie ma dabi na tie papa wie no de to aso na nsem a okan ne de ye bobo wuram yakotie nsem na ba the book of Romans chapter 15 verse 1 say yeah where read no one more didn't say obeso na we emre no nti yenye tin obi ba emre nti wa we den no no aso na we emre no mesira oba de so hu yemabo na mesira ma your force say yemo di say be state farms yemo di say be state farms eye makuma so ade mo ba no wabura wa aya so na doye man wa mun say man am friend local rice me fa local to so ayamo oya dia ayamo onu eben say die mo abrofo die na mo die na mo friend no emo no sa na we su ye mo ehwam papa the message say yen hwie mo modi yen state farms na region bia enye bia o man no enye ne nyina na say yakra enyeme bi bo a edwedifo no enyeme ni bi kosoro a yini di bia yetimide ema edwedifo ne ma no mama ne bo ayete no aba fam di dia nye de be modin say ye de tin ne ma bo so achi se o man ni wo bi o man ni wo state farms no o man ne bunyaburu a okriani bi ana oditoni bi enkonkom rezi ne bo se ono oton eburo lonka 50 Ghana o man penyini ti wo ana ma yofo ni bi kunu na se only say eburo no ekosoro a onso bi o madam o bi o mo so e di anu a no mati o mo bo no so na kam o mo di anu e di edwedifo di no so abafam ti e ba siri ni bibia ye di bom modeli say obi awrezi bu obi banche bo kosoro eye chaw ana ma yo be pa chaw say mama banche bo mra famu eye na so banchifuo ayo mani banchifuo a kana na si yetu ye banchi ni aba modenia ateso ati di awrezi ni bo no anu sa bai banchi na aba famu a obetene de so the mesre state farms free akokumasi emura nko ha free akotagradi emura na disa kwa no free akwafrawo emura nko ha ye betimi di bia state farms ye tu ye bo hwa baabi na se ho banchi ne ye banchi wo ye ya ye mo de se be banchi ho to man ni banchi fuo o man na blofuo o man na mufuo ye mo de se ye be bon ban na ya frankrofo e wadwumam because obi ekuani odi ne kotra office bia ontimi na mum ye fan wadwumam so oye do state farms ni bia aye ne fe en ni je se ye bia adwuma ye den amano oye ekuani odonafo esa ye adwuma wa ban state farms ni di mesere bebre enyo bia anu betimi atoka abe driver obi oye ekuani ye bonze ekuani eti ono so ne de se eba se ye fe ekuafo a obeba ko register no akwa ye adwuma ho na aman ni so nya enobaye ni bi na se eniema bo kosoro a ye bomodin e de ateniema so abafam ti mesre se enyenyema na ye boku ni pen ye momodia ye nsimuram na Ghana onyankopon yawe wani abro oman wi e oman konkon ye hweso ya ye bedi ye afi we ya bato afi mesre bebre se empo atwanye chedi obetimi ayo eto asomu a
na nipa no gye wodi a wakɔto aba ama etu obi amfa na dwedie ne ka dwedidi a de nneɛma wotɔn wɛnsɛ ne wotɔn na sɛ efi a wobɛnya atɔfoɔ atɔ meka sɛ ka deɛ wobɛtumi ayɛ na ntɔ nipa so mpɔtwa nyɛ si yɛbɛdidi yɛn watam ɛno ɛde ɔhaw ɛbrɛ yɛn yɛsrɛ mu bebree yɛasomdue a yɛkura mu na yɛnkura mu saa yɛsrɛ mu wei ayɛ sei ɛmmoa yɛ ka deɛ wobɛtumi ayɛ ɛtɔ aso no a nipa no gye wodi ɔbɛto abayɛ dɛn ama wo yɛmpɛ mpɔtwa ɛna wɔati sei na wɔayɛ sei ɛno no ɛma Ghana nyene deɛ wobɛtumi ayɛ mpuntuo nyehia adwuma ani hɔ wɔn a ɛpɛ adwuma no ɛhwɛ deɛ wobɛtumi aka sɛ wobɛnya adwuma ayɛ dɛn ayɔ ɛnyɛ sɛ wei ɔte sei ɛno no sɛde mpɛ aduasa ɛnyɛ adeɛ a ɛma Ghana nyene ɛma Ghana nkɔnkae nti mesrɛ sɛ abatoa afei obiara a woyɛ maanyɔne bi akadeɛ wobɛtumi ayɛ dɛn ayɔ ɛtɔ aso na sɛ onipa no gye wodi a wodi wadwadidie na akɔ wokɔtɔ yɛ wayɛ dɛn watɔ ɔtɔ yɛ no wagye wadi ɛti wobɛto aba ama wo ne mu mpoatwa deɛ yɛsrɛ mu afei nso mɛsrɛ bebree sɛ obiara a wowɔ afam deɛ bi agyina mfimfini Ghana first ma ɔman no ne w'anim kan ɛma wafu ne wo w'anim onyam a wopɛ ɛni w'anim kan na wiase no woma w'anim onyam woma wo pose ɛyɛ wo diberɛ ɛyɛ wo dɛkyɛ w'anim onyam a dabi bɛkɔ antiade ɔba deɛ wo yɛ mɔbɔ na wɔnhyira yɛn na Ghana ɛmfa no ntoma pa mfira Ghana mfa no ntoma pa mfira yɛbɔ wo ba ɛbɛyɛ yie ɛsrɛ ɔba adeɛ biribi na mebɔ mpa menka sɛ mi kakra mebɔ mpa meyɛ kusie mebɔ mpa nso Onyankopɔn hu yɛ mɔbɔ na ɔman Ghana ɛmfa no ntoma pa mfira badam ni gyina baabi ɔsɛ Ghana no ntoma no ankasa matete ndada ntoma bɛɛ na mopɛ mfira ɔwo sɛ obi a yɛse no adwen sɛbe asɛe no Ghana ho adwene wɔ ne tirim esi sɛ na mebɔ mpa sɛ Onyankopɔn hu yɛ mɔbɔ na Ghana mfa no ntoma mpa mfira na deɛ yɛfrɛ no bɔdam ni gyina wɔ sɛ Ghana no ntoma no matete no ntoma bɛɛ na mowɔ a mokɔfira yɛbɛka so wabɔdam ɛnso asɛm waka no bia wobɛkae no na bia nda tam ɔma ɔdam no na ɔnyim sɛ nea Ghana teɛ ɛne wabɔdam no mu baabi a Ghana aduro Onyankopɔn hu yɛ mɔbɔ na yɛma abɔdamfoɔ nyina ani so nti wɔ na ɔmu sɛ Ghana yɛwɔ ntoma pa a yɛbɛtumi afira yɛhwɛ ne yie a atete kora yɛbɛpam ayɛde ntwitwa so apempam ateta no ne yɛapa afira ɛwɔ bɛhyira yɛ Onyankopɔn ani yɛ aborɔ ɔnhyira Ghana amen. Now tie papa no san ka sɛ ɛwɔ sɛ yɛboa nsɔre ma no ntimi no kasa yi ɛyɛ pass over yi a wɔyɛ yi in fact wohwɛ nnwoma a papa yi abɛkyɛ ama ne nsɔre ma no including ɛyɛ friends say hwi Chelsea a sɛbi nnuanom a sɛbi ɔmo atɔ kyima wɔ ni ɔmo nipadua anaa ɔmo nipa akɔ ano baabi no watumi abɔ mmɔden atɔ saa hwi Chelsea bi a ɔmo tumi pushi bi ade ama yɛ nnuanom yi a pɔtɔ kasa bɛka sɛ bi a disablefo yi na wanfa nsoa so ɔsan so toa so kan sɛ Ghana yɛsɛ ɔman no ne titire ɛfa saa yɛ nsuo ho na galamsey no ɔde mu kyerɛkyerɛmu yɛ dɛn ɔde twudwa a wɔkyerɛ sɛ yɛbɛtumi afa kwan pa so a ayɛ galamsey no because agudie no Nyankopɔn de hyɛ asase no ɛde ma atiasefoɔ sɛ ɔmo so bɛtumi afa saa agudie no mu so no mɔdi yie na wohwɛ mpempere ɛkwan a yɛfa so a yɛde yɛ saa galamsey na yɛsɛ yɛnsuo na ɔka so gyina so ka sɛ water is life ɔdɔfo mempɛ sɛ yɛbɛsɛ mmerɛ no yɛmmɔmmɔden na mmom mia like button so ma me na hyɛ ma wo nua bi sɛ papa yi ɔde nsɛmpa a ɛte saa ɔde yɛ dɛn ɔde ba na yɛnkɔtie mmra the Bible Onyankopɔn mmara man ba Onyankopɔn sɛ yɛntu nsuo Onyankopɔn hyehyɛ sɛ man wo bɛtwa wo wamena bɛdi akyerɛ ne nkyerɛ wo enum let's make it you are the proper structure of mining. Your proper structure, biblical one. Onyankopɔn fa gudi anhyɛ asase nsɛ nhyɛ wɔn borɔ ɔde manfo yiyedie edi yɛn ni yɛn hunu yɛ adeɛ biara no ekita ne positive and negative wɔn hunu yɛ abɛto ndi galamsey but adeɛ a yɛde bɔ bra adeɛ sɛbi hunu yɛ a ɛhyɛ ɔman n'anim onyam na adeɛ deɛ ne yɛsɛ yɛ nsuo beto bi yɛhwɛ ni yɛ Ghana etiri yɛ ama sɛsɛ ɛnneɛma bebree a Onyankopɔn de dom yɛ ɛyɛ ayera sɛ obi tie mi saa bere a mi atra downtown minim sɛ deɛ ɛteɛ aduane bi a ɛfɛ ne burobe ayera
wadwane Ghana obe come nkene wo abrabom yentini ahweso yie mabrobe ayira yedene saabo se fe yensuo so ayira what is life the essential no obi beto nsuo anom obi so nya bi nto gam say ai yenu ye no ebi mu ye ne proper ebi mu so say no to one essential ne so wonyai biblical proper structure no say ubetu untu nsuo na wo nsuo no wo betu ka awodo mienu ami meka obeye dam no awo asase na wo ye mienu na wa bomodin di pumping machine ato nsuo panim na wo watwe wo nsuo a wo de beye wo de no agu dam nim to twu nsuo gu dam nim abi na Solomon ye watwe nsuo na gu dam nim otwu nsuo no gu dam nim anu na beye wo nsuo wo be yisu etu unko yisu de ekono enkose no wo dam na wo kita wo nsuo na fi wa se twa nsuo no ba ko tu nsuo wo fro no e na ade horo o na de ti wa no o huru gu o second dam nim o gu second dam nim eti untachi nsuo no a ese no watwe wo de ase no akose nsuo wakobu nsuo be sia de wo fie no ha eti wa uwie na ubugu o de afini ko o deti wa ne ko dam ba ko no deti wa ne ko mo no eye ma no Bible say edu pempen so be say ujari because adia no ejaya obe so te obe yibi itu beto bo enaka kra bi no eni be kine eni jini ane wasa bo pumping na sa de gu udie na on konsuo na atinim ebeto bi na ayedotia wi a abekase ekase wi a opomodi ni se wadwuma na wo ye on be wi ye wasi no wo foforo be no to na dada ye tu wo kan de book of Job ye tu wan chan yankoto wonsuo no utu wonsuo no na pese wo sensuo no so a na achi wa wo be kire wo be kase wanya gold sika tu nya sika bi to nsuo no ebeto birebe no na wo hwe gold nya wo senka efe woni wona wontimi to nsuo ne be yepe etihwani eno anto bone ne bia akwa no daache oba de wo ye mabo na ye hwani ye monsuo no bai mesre abampa nyinfo se omomode no muntimi hwe no munyin krofo no monhwe so mamu mra wom se nya etu ebi nya adwuma ye ne mu ye nkyerɛ se de ombe so mede ombetu na ye nse yesu simple. Keep on watching Why You Think Show.